106.9 emana so sense ma hodoam ya boaboa no se wia prem to be kase bo no ya de mo nkyeremu nyinata epa ebesomom ya ka mo se ne eye fiada aye ohommo bosome de toso enum ewo mfempem mienu ne nsia mu ene ewe na enso do ya boaboa no se wia prem to be kase bo no ya kriche ni nyinata ekogu yen abefo tentan kase ne so am na ye DLFM online.com eno achi nso kase bo no enam DLFM yen app no ena bio tinin app no so yen Facebook ene YouTube ni nyinata eye adwuma na ye DLFM 106.9 sanso na yen Facebook ni YouTube no edamunte no kase bo no ehunfoni ene videos awodo nam so am ubenya bi ahwem emre sem ye baje badwe nkyere no akenkanya na eye Facebook no at DLFM 106.9 awiai ensem titiram ebedi kasebro makotiri bi ene say ede ne be kire mu atoyamantemu me kire Western region na owura bia wakwada eposifu akache pen watu ne mboni bi ne nyina ne say abofra afi ne wanya mfinhia dunson wache no ahye no ne nada owie ya ne nkwa waje ede afiri ne nsem ede mu kire mu ebesom mu Ghana Police Service edin sem abetujwa echemu say yade akronfo bi yom adwen so mo kobo krono na so se de omatimi asai no na akode ahodo ane no efa kronobo no ho omatimi afa ana no ukwade twam ene nsu anu wodene to man Ghanam eno no nam so e makra chesen ye potem ho no tudu ne potem ekwageta police annex wono mo balax wono ma e ma chese japade a hye nyate wana Accra Metropolitan Assembly chirim say wono mbeboa e ma de hye mo ho aka no o ma mo mpata sika na senior Waterma community 22 eye polyclinic eka kire eye yarifo bi nua se onfi eho no mesansem raso se omoso no betimi afiri no maye omadwuma na wante ase ama no abonesi ni no na omai Ghanam ekuafu a wono ye akuadwuma yi enkuma mu be kire peasant farmers wo mu kire mi say wo mesra ban anya hwimpo no onfa wo hye emfa nto omai Ghana eso sebe ya yentumi nkra mo mfemfere mo na ne anya hwimpo ne bosum nsia onfa wo hye mfa nto emo aye kraba o man so na moa na akuafo a wonom adua mo na wo matwa no munya tofo no wonom ntumi enton wonom emo no Executive Secretary Edema National Coalition for Human Social Rights and Family Values Bill akasa HMU say yensensema no ekoso efa anti-LGBTQ plus ne ho no ma obia emfa na adwen enko na ewade gidi akase mu no oman Ghana o prophet ba kwa wagidin ye pa onyame adwuma prophet Angel Daniel opinim o kirema sabe mpanin si se onum wuwa no wahwena Nyankopon ya dom na oto ne nsafre no na okona hima mu a na yi sede ebia si penti no ompe wiewio bia woni wuachi na mma aye ne twetwem twa ono na wo wonom ene asoroma pe ene yi ne busuani ne yire obia nsi ase Mrashebe Jenny Adima Odotobri akasa echiremu se eyade aban no emomodin asa big push road agenda no betimi atremu ensebe no Pina kauna yase won konwa ebeso mo say ewi apam to black ase odi o haninsia e chiripo enkro kasa fidie so enya de wakore be yire pa na ye ka mo say o manyim se wope emfidie mu ode na ye ba odwumadi ase oba firi afam pa de a medofo yi e ye mfidie ba kope na ne nyina ye first group band tiedi ni ye first group band eno pe ena o manyim dwumadi ahodo a ye hia mfidi a ye ban papa no enu kuto ne ye de ye enti mesrawo bomaden se bia na eye wedding bi na oba be ya we watu adi eye bi na ba fie se nyame ya adom na prophet obi ni mu wu a o kire ma na yere na busuan siase nyina no wu a ene first group band pe ana asafroma be fa ne ma ne de akoya yie no sanso na birthday parties e bia na wasua adwuma pon ho ana school no wakọ obepon ho graduation ana matriculation na moya na insurance dwumadi ahodo a mo be hia mfidie na anyom wase no yesre mo mafa yede de na ye papa ni nyina ye full group band yede na ye papa momra mefa ne kama ya wantofo nso omunim nyom no to nwum bia ye ni moto na ya quality sound professional instrumentalist and afisi quality instrument papa bia se fidie ni ba woti se bum ogegime yem waba say yes wa firi afam enti yesrew
befa ya de no ne amesomsompa nene twidi ampo yakopon ayadom abrewa ayipumakwam enkrabobure manta mu dede ya anyemfo no breye no yakopon ayadom endode na bawie yenti ebetuma dede kakra okurum ne afiri afam enti yakwa ahyama ne potem enti mesra wadam first group band yaba moncha ahyama market ho no ma na awia dumienu ya ne ahyase na enya semkuma enti mesra nyumfa mfirim we ye fani say stress free mediasa na menya me ho brane ye feeling fanfam wate we de obetumi ya filipa na wahu say yes won so sabi Peter we ye nipa ne ba wa bresa na watwi nyina ene ye Friday ye nkotwimfa na bibia ye kama fa ma yen na sa wo pe ye first group band mpenifo adwuma ko na ekira kwanya mesrewo ya watema community 22 ya sharp no ewo ba roso inside ho no man ye butu wo pe nkyiremu a frempenifa matru feiso 0242 965 391 0242 965 391 and 0541 149 741 0541 149 741. Menka Lumba super FM yadu weekend say the nachesen shemudia hodo na anabeko so bi beye bi beye ye fro abedin to betimi akoso birthday parties ahodo obehia nsuo a wode besom ahoho na nsuo so de wode som ahoho abomodia so benya de omono ma bebu adwuma ye wo mu nipadua ni manu nti ana Menka Lumba super ede amount na wonsa enyanka bidie ne frempenifo e wo 0549889685 and 0549436616. Akenkafu benu a yese nkonnwa ebese mawie no edi ameje so ye wofa ose ade ayo de wanf at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mawtedin ene bantwere bonana batafirija mene mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye dan ye ho ye ba ye de kasebo no ekiri mu ankasa ebese mo nansa na no me wo fa se rose gold usidi ye kasebo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem dia kasebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afitu mlika neshia yen ewo Facebook and afinsi YouTube me wafase champion tailor diamond no ansuro jadama na yamfa kasebo ne chiri mwankasa ensomo yahya kasebo na se emfamfiri oman Ghana yato yamantem mechire Western region na meka sei aguna enkwanta District Police Command wanamusaka owurebe wanyamfinhia no edienanum 45 years na wowrai wadikan akwada afiase pen kwasi bani baka ne se ex convict didin adekwadwo nto na wanum ekire mi se papa yi bone awade anyina nie okotomo na asanso akwaje abofra afini wanyamfinhia dunson ya ba ya kama didin edi Olivia Kofi wakunu de aka ho wempo oyono ankasa ne yiro na yere wafa ase ba no asem go yesiye awaguna nkwanta a no watoye mantem na aposifo nkrata de ba bonten no ekirem sei owura ya ne din ade kudwo ntoi aya dwombo so me na dika bepepe ana beto odwa sei omahu se aba ya bi a ne din di Olivia yi chese wakwafa super glue a ompa boatia na wode asoi obi bi pai na pese wo so a netokro na hubio na ye pampe no na ade so super glue ena odo fa abaya no hu nyina hyente abaya no otem anyeye ena osili abaya na no owie no kyekyere ne nsa ene ne nan edi boduam ena oka abaya no to fom ene aha den aha mre aha den aha mre suhum insawam kwantempon dwumadie yi oni abaya yi sepe ne ho a kama na apostifo nkrata ekirem sei wana mo hyase hwehwemu abeto dwa sei ene mra na wia no miensa aba pa ho semaduasa 3:30 na se na wia na bo papa ano na owura bia ne din di Samuel Kingsford Kofi papa yi na okwa na rubber afuom ene rubber plantation okwa afuom ana wate se obi tietem na bia na ben school bi impotem honom ana hon se sanso ben
Ghana National Fire Service atena ya wa agona nkwanta ena obo anan say okwakwa de kudie nti ekoso a ema obi etetiam sa okoya Olivia Kofi ena da hɔ no ma che say wanya finhia du nso na bɛyɛ da hɔ no ena kwatere kwa ore ya bona deja che say one na de daba sasa na wakyekere ne nsa ene ne nan ede aboduam no hu ni sa pɛ ena ofa ne sekan ena otwitwa ahomanim ena osane abofra ne sɛ ne omase na yenkɔ na mfa ne ho nkɔ kyerɛ aposifo na aposifo hwehwem emfa de asie ne ho emra o fa abofo na modam ho mbɛkɔ apɛ sɛ na owura ne din di Kwadwo Kofi yonko ayotete hɔ ena okɔfa ene blog bi ena ode bɛbɔ abofra ne kwanchi sɛ pew tɔfom ɔtɔfom pɛ ena otu pia fa Jamirika tente okwadro mirikatom okɔkram na meka sɛ no ɔmo kyerɛ bi sɛ obomani apagya no dese adne ko aresabia nanso moja ne tu nti no omuni kopie mu ewom agona nkwanta abaya le sabia pe na bofrei ocha mu na apodifo nka ri kyerem sɛ emra etodwa ewo dwumbo so mede toso mienu ewo mfimpi mienu do nsɛm no na Western Regional Police Intelligence Team eba omaden etu anamon na agona nkwanta Police Command eka ho a omuduadua mu sɛ omokoye a ene senior man Kwadwo nto a wakwakoto ayasodonko akwaje abaya ne dindi Olivia Kofi krafri ne nsamin wajani akwakose nso ayem ana mso owura omenya ne saa Ghana manyi womra ne senti sabe abofra ketu afi ne wanja mfinhia no dunsompe a wankasa woyire ne wafa ase ba no watimi ahye no ene nada edi superguru apam na no ne waje ne krafri ne nsam de a oman na Ghana mla enu wobika timi kese do owura yi omu na kopie mu ewa Apollo Circuit Court ewa Takrade am omu go konsem so andada na semi course omu kirem sei twedi ya mponyankopon ya adoma obesan be pie mu ewa semdi bia ho yankopon ya adoma June 17th bosome ebe na taso don son ewa mfempim ye na donu ensiamu na yakba bia susan ede bodo hono ede befa ewa ogura ne dende Kwadwo nto ensem no eho we na rahɔ sema free Takrade agran kwanta ba ede mo nkyeremo esam Yentua Kasiyebone so na Ghana Police Service for edi abetuja echemu sen na yade akronfo bi ebo madwumu posan komba kobokro no nanso yade omonam intelligence led operation call so awo ahafomantemu etimi asia no kwan na akodi ahodo na akronfo no ewo na yade omonsa etimi aka na civilian units of National Operation Department any Ashanti North Regional Police Command ene kabo ma omohwe so operation no ebetimi akoso na nipa ono suspect ni din Ali Mohammed wedding fishane dionu miensan omu chiema akrono bo ahodo no koso wo mamu no ende wedi bi papa na police statement ebetoja chiemu se officers no ekoto Ali Mohammed yi ewa aya omobobo sumni de tosumienu won fimpiemienu ni aduonu nsia imu ewa abro munya report se Mohammed yi ewo kukomu ahafomantem nim enia police fo chirema omoko hunu na chese krono ba hodo a ebi kra totutu ekoso a omututuo edikum Dominic Frimpong ewa chesu kwa mejomo sreso kwantempone so eno so wa ahafomantem nim ofoyin so bosomni de tosu dumienu won fimpiemienu ni aduonu nsia imu na enya no nkoa anybody a wadi kronobon so ekoso ewo bosom cheche no ewo mampon ajura kwantempon ne so eno koso kitansa bosome ewo mfimpimienu ene aduonu nimu sanso anojefo bosome wo mfimpimienu ene aduonu nsia ma kronobo esanso koso enunam so madia driver ni mate crampo no eto anananom ewo nsiedo na chese Mohammed de boni de wodi bi ye papa na bra police fo ni team edu honom pe na chese Mohammed ye na agin se obetututuo enya police fo nso ntena wasa muso atubi ametuo no eka no mo bomode ade ne koye go so government hospital se ne be ya na ko betimi akogya ya hwe no du honom no mo chema wato na nanom ewon siedo no mo kosoa operation na omunya AK-47 rifle sanso ana pop action gun AK-47 magazine mienu
ɛne mobile phones ahodoɔ ɛyɛ motorbike keys ana nose mask black ni na ɔmo nsa timi kebi ana bɔtɔ ahodoɔ a na ɛno nso egugugu hɔ na polisi fo kyɛm ɔmo yɛ hwehwɛmu ɛde afɔ ɔmo nso so a ɔmo ka ɛyɛ Mohammed hu anakro no boy ɔmo ne no ana ɛbɔ ɛwɔ hafomantam nim na ɔmo din ɛyɛ Omar Charles sanso na Dawuda Tahidu Sule ɛne ɔmo keka ho na polisi fo asleti memufoɔ sɛ obi biara ɛwɔ information ɛde fa nipa nan ho a ɔmo betimi ɛyɛ polisi fo asotire sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo nsa ɛbetimi aka wɔm yɛntoa kaseɛbɔ no so na yɛnyina mu ɛwɔ nkran pompire mantai mo na Ghanafoɔ bɛka ya ɛna no wukura de atwa mu ɛna nsuo no to akyire no atoyɛnkyɛm kɛseɛ ɛsan to ɔman Ghana bi wɔ bra ɛne Accra Central Police Barracks Annex agya kɔtɔ mu a na nya asɛm ketewa ɛna agya pada bepema nkoma ɛne adehyeɛ ɛne ma pii na na gyae ɛhye na ɛkɔkɔyɛ wɔ hɔ sɛmpa ɛde mɔ mɛne mom nipa bia dakra ɛntimi ɛmfiri ne nsɛm no ɛkɔyɛ na sekɛse a Ghanafoɔ ɛde matwede ampɔn Nyankopɔn na ɛnam saa ɔha wɔ mu nti ɛndada ɛna Accra Metropolitan Assembly no ɛbɔ ɔmɔde mpanifoɔ kɔhwɛ adwadifoɔ a ɔmo ho ka atwami ne bia yɛgya no ɛtɔyɛ na ɔmo kɔyɛ no na Accra Metropolitan Assembly ado atwa ne tie ka ne sa AMA wodi panipadi mabɛfra ne sɛ ama na asɛm ne kyerɛ m sɛ sabi mpanin sɛ ɛbɔ bi gyagya kwa yɛnya ne kwante no ade hyɛ na mo yɛ adwadifoɔ no ɛne wɔn wɔ mpɔtam hɔ no ma wɔn magya pade ahyeɛ no in fact ahokyerɛ ba pa ne santi aboa wansra anya hwekura no pusa ne nsɛm enti mansere no ana assembly no ɛde sika bɔtene 80,000 Ghana cedis ɛde boa adwadifoɔ ɛne ɔman Ghana de hye a matena ya hye na magya pade akuro no na mo ho heha mom na meka sɛ no adwadifoɔ ɛne ade hye mo ka dwa mu no wɔn dodoɔ no yɛ ɔha ɛne enum 105 traders ɛna meka sɛ assembly no atwatwere mu nyina din egu nkrataa mu a wɔnom bɛhwɛ na magya pade wɔnom sika ne nneɛma ahye no wɔmatumi ne saa sika butini aboa wɔnom na mra na wɔnom etu saa na mon aya dɔyɛ so no kwete saa no ɛndrada na ɛyɛm dwom bosome ne danda so 9 ɛna dwumade to dwa the chief executive officer ɛde ma Accra Metropolitan Assembly ayɛ onimnyamfo Michael Papo Alote ɛkyerɛm sɛ anama mu tuoi wɔn pɛ sɛ wɔn boa na nneɛma ahoto a ahwere adwadifoɔ ɛne ade hyɛ na wɔnom ɛte Accra Central Police Barracks Annex wɔ no wɔn ho betuma ha titiriw ɛfa ntadeɛ wɔn mo kɔ school nuane ho nsɛnsɛm ɛbɛnya ho kyerɛ nti no wɔn mo nyi wei ɛfa mpraprekyere ansana onimnyamfo kyerɛm sɛ wɔn bɛkɔ so ɛne asɔyɛhwɛ ɔman Ghana ɛne nkurase memwo ɛsɛm ana afei nso ahinsa nyehyɛyɛ so mekyerɛ Ministry of Local Government Chieftaincy and Religious Affairs ɛna afei nso nkrabobremanta mu suafoɔ onimnyamfo Linda Okru ɛne mpanyinfoɔ nyinaa betumi aboa de nhyɛpɛ gwakom aboa wɔnom ma ɔma tetenam atumi akɔnkan onimnyamfo Lote ɛkyerɛm sɛ ɔbɛsrɛ dwadifoɔ no edu baabi na bia yɛ amote no ɛnyɛ na mpanyinfoɔ pɛ sɛ ɔmo dwirigu sesie hɔ no ma na kwakɔyɛ hwenimuhwi ɛne atwetan kyɛsɛ ɔmo bɛka ka monte aseɛ da baabi agye toye kɔ baabi na hɔ nyina yɛ si wantan baabia na mo de bibia si na mo di dwa enti ɔbɛsrɛ papa so ɔpa homa so nyina no mu da ne yɛ diem de ɔbɛsrɛ mo ada edum pɛmpɛn so na baabi amote ne nyɛ ne mpanyinfoɔ bɛboa siesie abɛsiesia monte wɔn mo ase na nka mote aseɛ mpo ankɔha wei nka ma okyerɛ ma edu baabi kaneshi food bridge na yɛ huhu deals akoyɛ wo afidie na do to wɔn mo anim sɛ ɔsrɛ emo obi amfa so bi no obi akwan de to kwantempɔn sɛ mumfa mutwa kwan sɛ bɛyɛ atoyɛ nkyɛm ma wei anka ɔmante ase na oyi nani anka saa mmere atoyɛ nkyɛm ma Ghana de hye enka yawu enti ɔbɛsrɛ edu baabi ne baabi nyɛ ne siesia mumie kwam na musiesie mfama wɔn. For us to see our best, now we have to have their names. We have to know, when it happens like this, everybody can just walk in and say they have lost a property. But we are going to the office with them right now to write their names and do some funds available for them right now to get food, to get clothes for their kids. And some of them who don't have anything to wear can get something to wear. So we are doing that right now, as I speak right now. If things happen, we should be patient. God knows why
things happen. This building is very old. If we demolish them, the structure they are going to put down here will be more better than what is up. But it's only God who knows. You understand? So don't tell them to be a patient. Anytime I remember say, punto probably a mono. Mufaya in your back. Now you to me a punto because the punto no me sa punto na. Me beton atare wo. Me beton shoe wo. Me beton bibia wo. But me ya ama say you be disaster say you know. You be see ano kwan. What you must say? To me prosremo. One condition overhead no. Now cracks are bim. Me who's crack na me man train ama na nku bi answer. Me koye and I stop here. Na yi kwan ma nipa so mo be far from ma. Omo better. So see I say Adjoa Agyei you allow me boy. So because I'm koye no. Mo bi answer mo mpre. Keka. Better obi anwie allow me boy. Ti pa mo cho say bana be bibia ye ya mamo ngasa. Ye mama no power 80,000 Ghana cedi. Na nkofo a omo duane ni ama hye no. Omo betumi bi ato duane die. Omo mba any entire measure no power no. Mo ton tare show mo. Na mo data no so ya pick no. Me the feedback ebe akoma local government minister, the regional minister. Na ya picking out from there. Any a woti ye ono ene wada Accra Metropolitan Assembly no ano. Ne den ede oniminyamfo Michael Papo Alote. Na eno wachi eda adwadifo a wonam what to do. A o maja pade ahye ekiremu a. Oha na aba no. Emu oya pa na mako ene binimu. O maja pade nyina na ekoi. Adwuma omaye ne mfinhia pi aboa no dwakire nyina hye. Ebi oha no ma o kiremu a. Chese oni ni kunu wade ye no. Oni na jai. Mofra hwem ono nko a. Enti ahokira pa na abai do mesra ban. Atupempim. Enti abramrem no meboa wonom na enti saa de a o matetrem ebe ye den pa. Jamais, ça ça me contrefio, me contrefie. On m'a mis, me contrefie caché. Mais je tenais la hache. Ah, pas mucho. Mon papa me m'a ouais. Mon papa me m'a mis. Na me fa tout malano. Franda, tu t'as pas me chaye. Dress pas me chaye. DLFM. Nous y a bon. Na mon papa me m'a ouais. Time my friend me now me buy and I couldn't pick up anything. Everything is gone. So meaning yes I didn't say on say thing. Then penny form here more bomboy because we don't know where to start from again. Because then you use be a single mother losing everything in a single of arm. Hey yeah. Because you know how what I'm going through. It's not easy like that. The BI equine so Yamane ba China crab and chair. Square zero. Don't know. And then they've taken our numbers, they'll come to our aid. So we are just hoping the best. And near what ye Agyei Adeshia, one edigwa. I will to do. Ah, and I will quada a jato one a dine or shop money in Ashie. One brabo, and your day asumwe. Yantoa Kasiabone so nanes nyo ye juma ewatema community 22 eye polyclinic no ewo honom and their time esun ye say eye visiting hours no eye omonso omo be hwe omadofo no betimi apie na eye omonso atimi edi omujuma yie ene say ye yarefo ba ko wo honom eye ni nuokobo na mane say visiting hours na so ntebe yanko mpie se ne ebe ye omonso no ebetimi abeye ejuman na semi esi ye endra ya wo ye homo bobo so ne de to so nan e won fimpim yenu ni aduonu nsia imun a omu kirema ya de asem ni si wie ye oka kire eye yarefo ni nua senke won pie no so won tie ase ade nti na oba besra ne dofo no waka kye ne say ye visiting hours edu nti no nka omomode ampie na nso beye wadwuma on tie ase enu nti no enam so ene oto hye ye nurse ni so ene omunja no na won mo ne kura enkum no omo honom ebo moden epata ye ne oba Facebook ne so ye DLFM 106.9 video no eda so ntu betimi aba ne waba behwebi ene omo pata ne cross won pata da ade na nurse ni no abeka che ne service hours na so nti no ompie se ne ebe yomba abeye ejuma na bra eye ntokwa no ekoso no eye say anetimi ekoso DLFM
DLFM 106.9. And near the course, so Tema Community 2, a year polyclinic, and the other Facebook, this was DLFM 106.9, and they'll shut them the DNA and what soness you watch say, or Pesa one monocra and pray prano, and some way I dear bit a cost of power, I Sabiano, Bebre now visiting hours near a pahonas, ya catch on some from one person Betias here, no money unless for near doctors for no echo, had your papa, into near sea, yeah, away Tema Community 22. Polyclinic no. And somehow pa na yebeka ho asem memory sim. Yantoa kaseyebo no so na yamfia ni fankyere mu ewo kuaye ensense mu. Na omaga na de hia wanom edua mu ewo manyim akase kirim se. Sese de asetrema ye den. Brofudie da wonom se ye Peasant Farmers Association of Ghana and the PFAG. Wonom de adesere e de ato Ghana banim se. Wanom basira na da enya hwempo no onfa wohye emfa nto emo ayekra efra manone ba omanyimu no onfa bosumi nsia emfa nya wohye band ento so sebeya obia ntumi enkofa mo amanone emeton ne Ghana ha efri se ene akua fododo na adua mo atwa ne kama e de agubotom apo ho fita nanso omunya atofo mamo no aka danso a ana esenso omusika ayesika hunu na ekoyi kirem se sesi ayi wo hwe a National Food Buffer Stock Company NAFCO ene ye asoye oman ogina Ghana abanya dimu totonuane ewe akurafo yi nchen ede bonyuma akodo aka ewo manyim na wone mu kirem se Ghana mampeni yam papa John Dramani Mahama ede to wone mu se omo mo homoden se nkaja wo metimi ato akurafo yi mu a wo matwai sebe ye mo no kwaka senso na akuafo na bamu nkobu na omunya akuaye na oman yesikasem ene akuaye nsensem enkonkwaje nsere penepeteku na akuafo yi kirem sei oma friends nsentwerefo nhye ndada omo se yemfanto Ghana mampani anim sei omo sra na da na president Edemako ni ye Mr Douglas ano so mbesra Ghana mampani enmanim nya as a matter of agency onfa wohye emfanto emo a yekra efra monone eba oman mu so na Ghana fo yanto yani ankasa akuafo no mu na yenni sebe ye betumi abo mu kidom na makoso anya hoden soronko aduamo na muso anya sika edehwe fie na akuafo ne kirem sei omko babo sen sika krabia no mode akwakwaje asase edi bia fa pafo ado kama apam aduamo nene emo na so na bribra wo matwa hye senso na so mapo ho fita na mato mu ni a na maja yan Ghana fo ade hye mu na gu honom ana moto abrofo ne de omo kirem se de adea ya na ne se na me se oman ne senti adea we de omo ntiase aban anmanim yada fa ohye etomo a ye krafra mo no ne anya hwekura busumi sentem na ye hwese Ghana de no ye betumi ato apapreche kura na wodom akasa san kirem se adea ba kwa atete ne se wokọ oman Ghana ya hye so aboda no na oma bie kwamato honom na amanfo atwe mo fa kuntu na se edia amanone de banoma beteso fofofo na Ghana de yabo ye kwaye den na katem inti ambasre sane mane akwaso ne yade a ha dwen inti aban fa mra bi mra na maye wo hye se o my Ghana kuani dua mo dua buro dua bantia jenya de hono kwakra bi wa monone wo mla sabi o my Ghana ni hono ma ba ne sa na akuafo no mabam ebebu. Estimating now, over almost 1 million tons of unsold rice across the country. We call all the regions, no, Upper East, Upper West, Northern, Northeast, Volta, Uti, any part of Western region. Amount for a dia and mua, Oko Omo warehouse na, and Munugu, Omunia Tofo. Now, Omo a Tofono saw a Somoton, Ome who say, farmers now desperate. Into Biomo Qua, a Bobby up on Pibion, the Makiafono. I don't say Bokiafono. Despite the fact, say, a more a busu a woman, farmers no a susomo part of phone. You go so cry emo eba o man mu na de ara o say aban tuma fo bi go so cry emo o man pina kasa akatra to say we are buying we bia na person wo cry emo ana wo be so to emo a produced by local farmers no some institutions bo ha omo nya sa de no omo cry emo hwe ma no ne ebiom so wo koye borders na your border point no so porous say amafo ama eye imported rice no almost smuggle aba man mu enti no so abe cheap every local rice na farmers
millions no produce no nti am local rice no ngan enko millions no more man no to me campaign and so koto rice no because omo mills na yama oh it is situation a hard planting ama sisia no plant season the start no farmers will bring one say to me enko season because omo kwa omo ni omo feti no we hwe ebo e was system no mu a na kebe say in addition to import quota no na ka ban hwe say obetumi a hold you on with a year rice import no ban mamu no na ye hwe say current rice stock na e wo no how do we sell it it me ton wie na there's a need say be import here maybe aban no ebim kakra ani a wuti ye ono na ye president edima Peasant Farmers Association of Ghana PFAG we mu no moye akuafo ana akuadwuma no moye nkuma mu president and the Douglas ano ena wote ne nkan na eno achi ena akuafo no bi akasa omo kiremu a yes nkunta to bentum na akuanu ba ko kiremu ono no wo eye afaja to south mensenim e wo framantem na meka say ubawura ne potem a emo bag no baya 170,000 ana ono matwa ne kama apa ho fita bapem samre omunya atofo nti aka honom o kiremu anya honko a ubawura mu e wo timantem ebiaka esenso agese mun e wo ho munya atofo kati south kati north ana vi hwahwai mensenim emo no o matwa pa na nso atofo ma owura yi kiremu say season fufura zamba ekuafo inka maso say ye hye ase ye adwuma na nso munya atofo nti no aja emo akwadidie yi ma ye san bie fufura kwa na demo ye na frese ye nya atofo de na enhye wonu nkura so monkoye adwuma fufura bio nti akuafo mabu say nema hodo mu disikua wo munya bi input wo munya akade a wonu ba sikua wo munya bi emo nso o mankasa do ma ho den kwaje ebusian ye nso a ana aka essence wi nti amba sra be na num yada o ma ne ho nya ha o hye no o ma ne nya adwuma na ma mra ne ma ye pampe na moa na Ghana kokoku akuafo evumudua banche emo abro obia de no o muntumi nto ne ye nya se ye kra ne ma we edifiri amano ne moa o my Ghana akuafo. Coming from Volta region, Afajato South District. I'm a rice farmer. Currently, we have about 170,000 bags of paddy rice being lying down in the district without selling. Not my district alone. There are other regions that don't have access to the buyer, so they also have their unsold paddy, like Oti region, Hohwe Municipal, Tetu South, Tetu North, and so on, and some parts of the Volta region. DLFM. And right now, we really don't know what is happening in the country, that our rice is not sold now. And we are approaching the farming season. Even the season is here. And right now, as I'm telling you now, no single farmer is interested in farming this season because we don't have the resources to mobilize the farm. I feel put Adishie dua mo no obia kon no say obekwa akudua mo kra ifri say de mudi kan twa ya na omunya tofo akade so mma enti we de adwuma na ye de mpante aban emremu ene a wuti ye eye kuane a ono odua mo awo afaja to south mensenim ewo framantem Yantua Kasiyebone so na Executive Secretary Edema National Coalition for Human Social Rights and Family Values Bill Eye Moses for amani akasa HM say eye bibifo emre nimufo no eye nsema no fa LGBTQ+ ne hono omonchi omadwen enfefre sanse nipa bebre na ana ekasa ede afa ho na okasa ewo 4th Interparliamentary Conference on Family Sovereignty and Values and also Endra ya wo aya homa bobo somne data so enai won fimpi mienu ne aduonu nsia yimu ana Mr. 4 ekasa ana oche mu se eya bibi manfo omo ye mra no omo nhwa sensem a omo ka ede afa LGBTQ+ ne ho ebi kra wa mono ne eche mo pese omo fo mo hu jim eya obi afa ahudie ntito obi pese oba ne oba de omo nja won be ma ne be ma be de omo nja won no chema emo omo fo ma adwen enkoso so esanse Ghana for ni bi krampa mu amanone na bi kan so bia woni fa ahudie nto mu nja wom na munye ne omo pen na nso da bi omo nhwa se mra bi a no efa eye LGBT eye Q+ no hono omo betimi ahye na no so se betimi abo aman na bibi biara omo ye bebo aman na omo ye na emom omo ntie ne obi wa amanone a woka na so obi gina baabi na woka The Speaker, Ghanaian Speaker of our Parliament, I didn't hear the strategies to respond to the very vocal and active LGBTQ+ worldwide lobby.
They're very strong, and we need to have a strategy towards it because they have dominated the United Nations system. And what hurts me is that our own African experts within the UN system, they are the ones, for example, when we're debating the bill in Ghana, they were on the other side against us. And on the quiet, when we confront them, they will say, oh, you know, we are doing our job. So we should have the strategy to respond after the institutionalization. We should have a strategy to respond to the vocal voice out there. Now, the other thing is networking with identifiable friendly societies. It's not just about Africa. Asia has its own negative response with LGBTs. And on the quiet, when we confront them, they will say, oh, you know, we are doing our job. So we should have the strategy to respond after the institutionalization. We should have a strategy to respond, has its own negative response with LGBTQ+, and then values that are counter DLFM. to Asian societies like in Korea and in China, and so in Asia and the Arab land. All right, so we must network with these societies so that we build a stronger force within the United Nations system. Eniya Uti Executive Secretary at the National Coalition for Human Social Rights and Family Values Bill. Mr. Moses for Amweni. Yan tua kase bono so ne yankwa so nyina o mai Ghana adwade won sansam ene kuadwuma nsem na o ma Ghana adwadefo a wonom ekototo enema efiri sabe yakuafo enche wonwuram ebeton echiremu a ene wo kodwom koto ade a ne ma no boa ye den enti Ghana fo bi ne ma hyase ebo wonom sombo omo chiremu sei sa sombo no de bo wonom mo nya adwen kura ede ade a na Ghana adwadefo echiremu sei wakọ nwuram akoto nuane de abakrom beton no okwa ebo na obenya no wo efuom ho no sade wo hu no sia ne bo akosoro ente sa kan ne bio ne bo na ye dene enti amba sa na sabe omuntu ma tete so fofofo sa mfa mamo na wo monto nko fili mfam na wo monko boka sa wo mo kirem se ne wo hwe sade wiase kwana na nka sidi ba fom no mo hwe anim se nka ja bibia be kofom kama nanso Ghana fo kwadwom koto nuane ne ade ena sesi aban se sika no sidi na nya hoten nanso kwadwom koto aduane ane bonde den sa emowura nte so emu ni tolo we kana awu ni tolo emu ni abekwan ne bo no monte so sa ade ade a amu kirem se munya abotre monte break na makwanwure mu akwa sade akuafo no tom ne ma na mu kirem se nte sa ye bo no dada na ebi mokura kirem se wo kwa afom koto tomatoes a box no ba ena 3000 4,300 any idea said the quality net no into oba u visa o man for no matter 50 pesos onya da omomto to cabbage ebi kura kirem say cabbage aya butter ba kono ebi wa akoto a 1,500 na ka sika 15 million and na 16 million 1,006 na bo den into oba ne sa na wa hwe obechem na batonton ne sa peni sika na no hoton omonso bi montonton kakaduro omo kirem say butter ba kono okoto kakaduro butter ba ko ne 6,000 Ghana cedis aka ne sikam 60 million no na basket ketwa na baako 1,002 anasa 1,003 aka ne sikam 12 million and 13 million enu mpo no aya basket na ketwa baako na mo kire mi sei ne ma pina na komu a ema ne ma ne boye dene ebi kura tu kwan ekwan na kofa ne ma nde ba ebi kwa nije ebi kwa Burkina Faso ni ate wo mo ba ahyenti ade lolo fei ne nyina mo de ka ho tie ba ne sa na enyuma dwen sei ho ba betuma nya simple sa adwadifo na kase kirem sei wo mbesra ban omo no ho modern na onfa sika mu otu enfa nhye oman ekuyayem no ma kuyafo no botom nya de omo chidom na akade omo pe onfa ma wonom se ba ne sa na ye ne ankase adua ne ma wo hanom na ye nya atofo wo man mu dia obi nkwa na ne nkwafa ne ma bo ne bo nya den e ba ne sa pe e bo ne be kwafom ne se de no ma na ye na ekwa ne de o mbesra da momfa ntensa mmoni pa kwafa aduane wo esabe akura se beton no manyim efiri se ne ma ne bona ya den no wokọ enwuram ho no ma e ho na hye ase aboden no efiri Obema 42 no bia bema 43 ne eko obitima 40 obema 42 no bia bema 43 ne eko 45 no Agyei Sikapa
ba bedu e ba ne dwan so a wo so aboka ene e ba ese enye ya kwato ne 43 42 45 ene e ton ne 45 fi adaka no ya boka na de ka na de ko yekrom e first na mo hwe mai first on mai 25 ya be si a 30 e ba de hwe mai 35 ane age say the new sa biem ba bo fra ya ne boy de senkensuo ni jaye ena wia ne ba na nka bo no abtimi abafom sabre nkempensu na sabre nso to na eto enu nti na ama ne bo still ne bo da so ye de na se kwa na 35 afero masa akari no e ko 4000 plus nti enu na enu ka ho na ama ne boy de ena ho ne ma obechiechia ka na wo de be ko no dodo a obenya na wo che ama lole fe no enu so ka ho yesrese ensuo ni jaye to a e be ba fom ne boy den pa ne to no 30 million no kula ambo no beto no enso ba ese nyame adom abafom kakra yere ama ye mpanyifo akasem sese dia abafom but ye pese o ya na still da esa abafom kura ka be ne bo still ed yaso enya bibi ya tete ya faso efse ya boka dodo ye mpanyifo na akasem o muntie na o nyama ye ne so ya kuma ento ye yem sese ya ntadio ka be ni first na 30 million sese ya teso enso ya nto zika ni kurom ti ya nto ka be ni ya nto edwane nya kura ya nto da bo ne de ye abafem sese ya 1,000 ma bede dwomu fiti anadwo amade achi manim meja mimpo mesiri pa amade achi enyo me ye nto sika ni kurom hwenye ye kwan ya ye ekwan na techanti o mumma this year the ekoso me dey menye sure say things will calm down because ginger start here bo na nye ye dey beba from but still I think it was 4,000 but the chimbia na ekoso see there 6,000 ginger we see we say me catch say 1,000 be jeji beka se me boa basket see she 1,003 1,002 e kana ye bo anyone boy ye dey be free Niger ye dey be free different country na ye akase we country say you provide those things but we can't provide it see and we demand for different country and on tokwa na identity things we supposed to get it we can't get it it's yes sure abani so oh sorry no you be being found because am ye brega na to say ye brepa DLFM 106.9 Wei aye oh my Ghana dwadifo a wode mkofa ne mabeton akwesem ene de asumui Yantua kasia bone so na mrahebedwani edima odotobri eye lawyer Anthony Mia akasa echemu se abai entre big push road agenda nim se ne be yono so nabatu mpesua ne so no omo so yetememfo wo ho no mebenya mfaso de afri mpuntudwuma omo so eye wo manyimu na okasa e wa abrokoya inspection e wo 29 kilometers eye kwan a who electoral area any here electoral area for omoye wo ho e wa bra ne office any local community no ana kabo ma chese omoye ana eyemra shebedwani echema ya de omo so bo mo homoden e wa Ghana sikasemu efa kokko akuayem sanso na adwadie ene efom agudie tu no eno nso ehu behia so omo nso no betimi anya mpuntudwuma hodro ni bi e wo omo potem honom no sanso ekira ban ni se ye contractors mienu a no omo ye omo adwuma e wo omo so makwantempo ne so wo mpesua ne so no omoye mienu ntakati obi omode omo no mo fema wom se ne be ya omo besan so etimi aba site ne so aba be ye kwan no ede ama wom esan setimemfo mo honom so ebresan so ma akwan ni na enye na wakasa no din sem say edituja se krom wo ho domi abra wo ho so na asese ye pese ye de ye ni kire na ye koye ho so de no me di nkomo ya na ye ka se obi be sase na MP da ben na ye benya contractors e wo akwan yi so efise we de ya ye modern bo na ye de machines ye but the expectation of timamfo ne se ye benya quota ana asphalt e wo ya kwan so ye so ye Ghana fo kuafo ha kuafo na dokoko e ma Ghana nya iska south ya se other people ye adwuma etua taxes e o minus wo ha taxes and you know obi o wa no in the own small way contribute to the economy of the nation now there na ye free and I will also use this opportunity to appeal to the government say the big push ye dey ya kwan enye no nko other loans other resources yenya ye dey akwan ontwa nani emra mehwe odotobri so ye tu anamon bebre ye the federal roads aba most of the roads so ya ba be take inventory we the documentation in terms of paperwork e was a co-minister honor director ho ni na ye ready na ye guso aye tu ho anamon say ye benya other contracts e dey aba na contractors abehwe aye akwan no ama the state no aye be fitted besides ye wo akwan mienu e wo ha currently as we speak contractors e wo so
Eni ya uti ye eya mrashebedwani edima odotobri eye onyonyamfo lawyer Anthony Mia nenu echi anatimemufo a omowa abato mpesuane so echiem ma akwan no enye nti omo sra ban so betimi abehwe. Afa kwa hu se emra na mmime ye kwa no ne kurom kokora ho odin se kwa benya ka akora kokurom na no odin kwa ni nyenti kokurom kwa na opeka akora ba ha ka bia so woma jise wonu ankasa wodi boni bi kwa atoso obeba jise wodi boni bi toso ya mencha no na nsampi any community na ankasa ayemwa ayekwa na afireti abusi adindian kwanta ise emwa na na ye cheze obetuma za aboa yin bi hu ye kwa oba na emre ka kire mu no ye kende kokora wabre omo plant ya bridge we say yin wonu na ebre hu no ma ise ye si na discotes wa to aboba chip miensa egu a eventual blog tibisa mpino se die ni a ya ni kure die o boy na ngasa ndi o se nso ye bo ho se se die nso bituma abo mpino mani di o ye no bituma koso AFC and tonton first no near malaria control every month be almost spray so o jai aha e bo 3 kran dun to me ka we atre ni na so mo no mo e na market e na hospital light issues e na so we nyaka kwa ba the here government is support me na program kakra e face ni ha say e kwan and some days be you say machine abaso na e mo kwan so na kwa no mo ye no mo be bia na ye ne ye singom bi bedu o mo ntima fie nduru as e from ase to ase no in case so bi yale ne ne ko hospital mo ntima nyina no ne e peka na ko bo ase a de bi atama influence fan go du ase de be ne mi pan avre ne kra ne ednya say kwan ne nye ade do be no nam kwan so a tama so ko du bo ase no e be spend time be Eni ya uti ye timemufo omuwohu electoral area na ne krakramu ananana owusu asimpeni a otosumienu hu akwansrem odikro ekasaye echemu som akwan enye na yade ha nyuma hodo no so won honom no sanso fa akwanya ne so esle district assembly for so momodin ahese chips compound no metimi apegem na pomuden ho sem so timi akoso won potem ho area your friend is saying no so ewo ho na no kwasem nie me kasa afa ye kwan ho kakra ye kwan no eni se emfie kakra ni ne kwan no nya dia no kwasem yakwani abedie no eboa yen na nye enti yekosu kire lawyer na oba ye moa na wabehwe waboa yen e ka to mo ene eboa because now wodi moto kura free han mo ko finance ya kura na je more than 100 cedis by within short time ya lawyer be mu edikrofo okwan so yekeka ye hubo mu no ama enema akofom kama pa se de na ye hwehwe no ekwan no de ye no kwasem waboa yen na de tosu biem enso ye network eno kwasem nie ye wamtien po kitua bisia enanso teacher ni kura betene kura DLFM network ni ade a eboa pa eno kwasem free be no nan ko no ye kwa enko nti yesre lawyer te won sa amra ye mo abiem no meboa a network issue no esa wa chip compound bi ha eno nso ehia nurses quarters Eni ya uti ye nana owusu asimpeni otosu mienu ono anayehu akwansram odikro na manibo yensem choni samofo wibuaten anedebesum yen yantoa kasebo no so na yemonwura mu awani gide kasiem kwasi bodo meka ne entertainment news na meka say opening pa omanyimu say ye ka omanga na sofo magidinye pa omanyimu a oka ho pam ono na wada International Gospel Church ano oye founder kofale by ono kwa neta anom Prophet Daniel Angel opinim odensema to gya ichirem say sabe abraba na ye bone de du ba bia ese nipa wutumi sua de ewa abrabonum sabe ya wote say ensuo ehye wonyonkwa abodwesa wode no unsa nsuo nse ho wodi konu nsuom se ba ye agya ne beduru ho na yesa abodwese ni nyina fodada akorante na akire din o kire mu asesei twede yampa yankopon ya atom na oto ne nsafre ne wofiri mu a na yie na yere Florence obinim mani siase onka ho bi saase na busuafo obia ma yie ni bi wa bane wo mu nyina bia mfane na mfense na yi ase na yie ni nyina ada ne mabam ne ma ono wankasa wo wonom pe ene na safo ma International God's Way Church
ena wonom enye na yi empra prechiri mfama no na asafo pon nkwamhweni Daniel Angelo binim echirem say de enti ama odin sansam tu dwane say opese Ghana fo nyina hu say edu ba bia say usua de efri say yam papa wonya ne ba bi kro anyumteni mu Nyankopon ketwa Daddy Lumba Nyankopon to eto ne nsa frɛ no ensema ekwaso ye papa ayiye hu ni ade no na wira ho pa na ni anye da na hano pam na nsenso apostle Kwadwo Safo kantanka wi a wate se hono monso ageta abusuani mu apai se tu ma je se ye ne ye beye ya hyesan date ye se ne ade am enti wadwene ho ahunu se da ne makro no sasabe wote wano ma na se boboba na wansua de wo ma ba hadwen se de pempen wasene pen yan kan kyerɛ Ghana fo nyina se muni na dance ya preko pɛ Nyankopɔn na dom na ɔtɔ nsa frɛ na yie no ɛyɛ ne mapɛ ɛna ɛbɛyɛ yie no busuani ya busua pani kofra kuntunkuni kwente ɛkɔsɛ chacha betena se yɛkɔhyɛ data ɛbɛyɛ kwa na sama betuma pa usuma yie na se wo yɛ na yiri mpo a wɔne wa woba na abɛgye yie ne bɔso bɛyɛ ho agyeman betuma pa usum huhum sɛ bɛyɛ ne mankuto bɛnya hoɔden soronko na wɔne ma yɛ na yie na wakwada din na de ato ayamtofo bi no mbabɔ bra party din na sabi abusua ansa nsɛm abɛsɛ wɔne machi no ebi nkwato no na ne wachi no ɛkyerɛ bɛyɛ din prophet Daniel Angelo binim ɛkyerɛ ne nsɛm sei ɛkyerɛ asafoma ɛne wɔ my Ghana momba mi video way and then found you nkoto social media say Angelo binim ɛda me brɛbɛ so a mewuo me pa mo chow Mia muma any abro so for Mona Munya May. Yes. Finish. No. May you Babushia for free. I said, go to social media, Babushia for Kaho. May you Florence will be in Musonka, may you know free. Hey, say, wouldn't be our warrior and falling to our warriors, so you're careful. DLFM. Sawaria ye certificate you our real legal wife yes our real ye respect ya kaposuko Josafuni Lumba no hwa ye no kebi mu nya ne tantan sa. If you respect your husband and if you respect your wife, you will never do any sorry to use this word any stupidity things. You will respect your husband if you respect your wife. Do the right thing as a husband, as a wife. You claim. But follow me so what I say. Seko Josafo wale na na yere tiasia kadie kwosui obegina as a wife DLFM awale nuru baby enti na ne ma no na yesa no te mesremo media ne me kama asem eda meto ho no meyie mabusuafo mayi mo frim obi ne mabusua ma ho mo be kokontokwa wo mi funu ho be hihye date ni de hey momre yie ni bi but anyam na mo be hye date de be yie eda mewuo Obi obeshe date any teddy be ye me ye ni da ye sie me medeta ho ye hwe nyina eye me ma ene abrosofo asa enti ani a woti ye ono na ye kofale bai Creya so no science of penia oda International God's Way Church Prophet Daniel Angel opinim nansam ene de asomwen kasebo no ye de asi Yama junchani tew na yen so na yen koye breko na dole ya Adjoa Agyei Sikapa na waso manya ha na ohwe live the free Christian village achem water ncha kase nkoma na dofo nyina na wasande aba na wase yes dia kase wona ye ba ko pe edam kuro papa no na wode aba na wokire ma Angelo binim ubekuni po na wasere sa na wejana body dia aba na waso manya ha o lawyer Sammy B ni Adjoa Agyei Sikapa ohwe live the free achem water market one was DLFM news in fact papa more fire na Richard ahwe dia aba na waso manya ha o Odaya se na dwumaden so nko a yebo esom o my Ghana na kasebo na official a na nam DJ Ghana man fide ni so na ye gwachire station DLFM na se wona kasebo na nam ene wase kasebo de na po bam de ade aka sen na ode aka ho ede abam na Regina body de aba na wo kire mi se obofo obi nim ede ade na okwampa William de aba na wo se 45 years pa na wakwa wure po abofra afi ne wanya mfinhia dunso wasan ku na aka ho Krachi we pare mo fa ne nto afiase ne nkwa na nyina we every dada wili asanso ba eno wa shaman ene ho no ohwe ye free a ode eba ye na kofi parliament dia ba na wase Nyankopon hira oman Ghana pa no ohwe live edi free aguna bobi kuma apam na Felix Lawson dia ba na wase enipa na owrepu abaya ketekete ne wasan ku na aka ho ne de
ese omo sa no munyi ne bema mu omuyi ne hwe mu dwane frim omo nsa no mo ka tweti no na munyi ne sabe ne hwe ne ntɔhwe ne munyi ne mu aba na ntungu baabi na ne tirimo ɔden pa onya papa nya nipa no sabe onya nipa kra na Hansen de aba na oso ma ya ha Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa de yasena dwumaden sonko a ye esomo my Ghana hwe live wo ye Atomic Hotel inside ho dansoman Hansen de ne de ka se bo no na po ene ode aba na Sandra baka de aba na wo kirem say hwe live edi efrim Tama free zone Lumba super papa de jakese ema ya maame otoblo ni papa bi kase bo ne ye de si na me kwai kofi bua me na me mo a woda tew na me nso so efise ye so a na Adjoa Siki radio mu ya santo abetena se oba besom ye sompa obesom ye sompa ntemesrew tamtuku na Adjoa ene ba na we ye happy birthday kwade me wo fa sa ne din ede ewurama ko school na wo ye level 2 and student ewo Ola College of Education hono ko school ntene ene birthday enti we dia hofadua wudin ede ewurama ahofa ewurama nyankopon ade afe ba ko aka afie ho nyankopon ontena ne mu fa nkyerɛ wo omia wadwene mu na school na wo kɔ no ontetre onim die mu kama na daachi bia no omeye otitiri wo manyim na Ghana fo nyina enya wo so emfaso happy birthday once again to you hofadua ewurama nyamehye na wawoda no onya ne sonko kra wo ye level 2 and student Ola College of Education we every Kenneth Atta Kofi Ken official awo ye adwuma o DLFM 106.9 eno se yemfa woda sunku we no yemfa emam na awoda atwato no Kofi bua me na enko emfa ma ye be ya no enko ma we dia ho fadua Madam Christiana eye kwachewa Madam Christiana kwachewa we every DJ Zigby awo ye adwuma e DLFM 106.9 ochirema ne nyankopon ade afe ba ko aka amfie ho na we ne farmer boss pante ne nyankopon ehiraw na wanye wonkwa ade afe ba ko aka amfie ho a ohiraw onya okese ekwatente na onyine kire ene wosre ade ma happy special birthday to you Madam Christiana kwachi wanyamishira wawoda no onya ne sonko kra DJ Zigby oya adwuma DLFM 106.9 eno ase yemfa woda sonko we no yemfa ema kasebone ade asi emusamufo ne ya Miss Mebela twine se mu ede ema yen champion tele de kopie mu ewo Facebook NF yiti makasebo no wonya bi ehwe yem na sanse na DJ Zigby echinchim kasefremfu ma no ede som ya wiai akenkafo ye penu edi ameje so ye wofa ose ade ya de wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma wotedin ene bantwere bona na otafiri jame ne mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa na me kono me wo birthday wish be happy birthday we kwa ma me name your friend is Sikapa oko school ewa University of Education Winiba our level 300 na we everywhere we sister Adjoa Vig ho no assistant secretary Edema Precious Fans of DL and o say ene wa wo dey the yen ratio pa emfa emma no so Sikapa happy birthday to you nyankopɔ onsho na onya okese omma wonimdie ne adwene nansan so bibi biara obesua wo school mu honum dachi bi no betimi ede abeye niema pa ede ama my Ghana ene wabusuafo so happy birthday Sikapa right enti yes so na Adjoa Siki na pamfo abefa radio no abesom so mpa free samle kwen na Adjoa Siki ene be ma mu nyina mo ene tia ade hye